Abusuafo, mema obi biara akwaaba de ba Gene CN page so. Me din de Adwoa Sekyim. Ɔman FM newspaper review a wɔyɛ no every morning biara ɛna wɔde nsɛm to dwa. Na wɔn nsɛm a wɔreka nyinaa ne sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo, wɔn srɛ wo ara tie wɔn asopem. Na nsɛm a wɔreka nyinaa ne sɛ last year 2020 7th December abato no yɛtoe no, yɛato awie. Nyame ayɛ adom, NPP fo mo anwini. Ɛwɔ mu sɛ mo anwini, but anigye no ɛnhyɛ da ɛnni hɔ. But ɛyɛ dɛn koraa a mo anwini a, sesei ɔmo asoɛ Nana Addo in as president ɛwɔ Ghana hanom. Ɛwɔ mu sɛ NDC fo no ɔmo de asɛm no kɔ court sɛ ɔmo nte ɔmo ho ase, but still Nana Addo ɛna ɔyɛ president ɛwɔ Ghana hanom. Na ɛno ɛna Ɔman FM ɔmo newspaper review discussion ɔmo yɛ no, ɔmo ɛkyerɛ sɛ His Excellency, tie ɔmo yie paa. Abato no a yɛato awie no a ɔmo de wayɛ president no, boa NPP supporters no, supporters no a ɔmo support NPP, ɔmo to aba ɛma ɔmo, titiri paa ɛyɛ Ashanti Region. Ɛsɛ sɛ ɔma na w'ani ɛkɔ hɔ, boa ɔmo papaapa, because ɛnyɛ ɔmo a anka ɛka keteketekete ka NPP fo mo lose yi ka ade bɛfa mo papa ka kyerɛ sɛ ka mo bɛte mo nkakanka ka yɛ ade a mo ho bɛkyerɛ mo. Enti no sɛ Nyame ayɛ ade na mo anwini a, ma mo ngyae NPP supporters no mu koraa. Ɛwɔ mu sɛ social media mo bɛte na mmɔfra nketenkete bi tete TV so na social media no so edi Nana Addo atɛm, ɛne mɛma no ɛhaw, because it's they are all part of politics, nti mɛma no ɛhaw. Na mmom no, concentrate ɛwɔ NPP supporters no so. Ɔmo pɛ adwuma afa ma ɔmo, ɔmo pɛ nsuo afa ma ɔmo, ɔmo pɛ akwan afa ma ɔmo, hospital fa ma ɔmo, deɛ ɔmo pɛ biara fa ma ɔmo, sɛnea ɛbɛyɛ a 2024 wobɛtumi agya ɛyɛ akonnwa no asan so de ahyɛ NPP fo nsa. Na ɛkɔyɛ deɛ n'ano ɛkɔyɛ ne bibi a ɛne na akyerɛ sɛ NDC, NPP fo, 2024 mobɛwe papaapa. Nti no NPP fo, NPP communication team members ɛna wɔn de ato dwa na wɔn ɛkyerɛ sɛ Nana Addo, wɔn srɛ wɔ paa, sisi yɛ no wabɛyɛ president no, make sure sɛ mobɛyɛ NPP supporters apɛde ama wɔn. Yɛntie nsɛm a wɔn de ɛto dwa. 40. Nipa 40, what kind of saa na ɛkyekyere man? Saa na ɛkyekyere man no? This should come internally, internally. Nti saa daakye NPP foɔ mo afiri so no, obi bɛba abɛka kyerɛ mo sɛ mo kora do recruitment, yɛhafoɔ nkwan ne yɛkɔfa ase. This can be cured by the party internally and never again, yaw. Keke bi si bi odi ana ɛsɛ 20. Dabi, ɔmo ntena ase. Nipa no ɔyɛ mu nipa yɛ appoint na as a minister ba mo ne ne nyinaa na na wɔ party no mu anaa still there are forums a party no ehyia. Mo hyia, mo ma no bɛ bu ho akonta. Paa, ehia paa. Mo ma sɛ na mo bisa no sɛ wei saa wei nneɛma wei nyinaa akɔ so no, kyerɛkyerɛ mu deɛ nti Yes. asa adi nti na na wo mo wo nkurɔfoɔ di. Ɛsɛ sɛ motumi nya mechanism a NPP as a party no mu hyia a, ɛnyɛ president kwan na ɛde wɔn bɛkɔ, ɛde ministers bɛkɔ retreat. Ɛsɛ sɛ party no nso tumi organize retreat a ministers will come and account for adeɛ a wɔn ayɛ based on party manifesto ni biribiara a ndeɛ president ni hɔ no abɛsɛ ewu, wɔn chief of staff ni hɔ, party n'ankasa na frɛ na sɛ party no nso frɛ wo as a minister anaasɛ wo ma deɛ a na ama mɛkyerɛkyerɛ mu sɛ contract asomasi ɛkɔ ɔhen hɔ kɔn until yaw until sɛ party n'ankasa ɛbɛyɛ saa no deɛ, nkurɔfoɔ bɛ ɔbɛ gyina executive power so ɛde ayɛ nneɛma bi a Nanka. ɔne no wɔ party mu na mnasepɔ hyɛ mu ɛyɛ ɔya wontumi nka na ɔne nam w'ani so wɔ parliament na ɔkɔba ɔho ne ho yɛ ɔhi ɛnso so wontumi nka yà nyɛ saa ne ɛyɛ adeɛ o. Dabi, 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 dabi. Wɔn a wɔto aba ma mo dodoɔ te sɛ Ashanti Region, wɔn to aba ma mo na wɔn de wɔn list bɛkɔ na afa baabi. Yɛ ɔmo nso na dɔɔso. Nanka. Ɔmo na de 1.7 million ɛbrɛ ɛyi party no o de aseɛ Western, Central, obiara edi ne deɛ. Monhwɛ na saa adeɛ no deɛ, ɔmo nkɔrɛ the same with every recruitment a ɛkɔ so ɛwɔ baabi a ɔmo nhwɛ sɛ te saa. Nansɛn GRA am sɛ custom division sei na mo NABCOfoɔ na ɔmo bɛyɛ biribi no, oh, na nkurɔfoɔ bi agye agyina mu, ɔmo skill na akɔ baabi. Mpanyinfoɔ bi so, dabi, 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 mo ntwɛn yaw NABCOfoɔ no o, NABCOfoɔ na look, nkurɔfoɔ a ɔmo te social media na ɔmo di Nana Addo atɛm kora nketenkete, it's within their right to do so, but nyɛ wɔn nso na abɛyɛ ɔmo papa. Wɔbra wo party foɔ hɔ. Na party foɔ. Wonni responsibility bi towards them. Sɛ ba adwuma sɛ yɛfa adwuma a, they are the people you must consider first. Anaa wonyɛ due diligence, wonhwɛ, hwɛ NDC foɔ. Ɛtɔ da biribi bi nanka ɛtɔ da biribi fa. Things no ɛbɛtwetwe aso afa ɛne nyinasoɔ wɔ mu ɛna ɛbɛma amanfoɔ a stay glued to their set or not. Na ahurudihira adasɛm ne wo ho kaa maa kaa maa yi deɛ ɛɛ ɛsiane sɛ John Mahama request yɛ nti no ɛɛ so obi kɔ di na koraa ɔho ɔno ɔpɛ nneɛma a ɔbɛgyina so aka sɛ ɛɛ mede kɔe ne yanka yanka ama me mm. ane akan me kasabo ahyɛ me yam ɛdi na me koraa deɛ na meka sɛ nana ne electoral commission lawyers no deɛ ɔmo ɔmo ayɛ di ka sɛ yɛ yɛntɔ ntwene me deɛ kaa me nkora ne asɛm no mu yɛ start a ɛna hene ɛmmora adaduana meboa na ne yɛ yɛdi asɛm no nyinaa wie mm. Na yɛ going back to your point a ne yɛka no, yɛka saa nsɛm yi because it is the beginning of another 4 years a NPP ebe take decision biem. Obiara nana betumi ayi no o de ase because mmienu mmienu deɛ yɛ ana yɛntumi nhu nneɛma, considerations no dɔɔso deɛ. Ebi a ɛsɛ sɛ obi firi ebi a region bi mu ba, ɛsɛ sɛ obi firi wei ba, nkasa bi a portfolio, specific portfolio bi yɛmfa nhyɛ ne nsa deɛ ampakyɛ wate deɛ mekyerɛ ba yɛ deɛ yɛ a wefiri ha, wefiri ha, wefiri ha, eko bi asa na teɛ. But the point I'm making is sɛ sɛ mo start na 2018 wɔn ayɛ, yɛayɛ police recruitment, yɛayɛ fire service, yɛayɛ wei, yɛayɛ wei, I am hoping, I'm thinking sɛ even there should be a mechanism a ewi a mo de bɛ check, especially when the last time NPP wɔ power no, wɔn bɛkɔ no na ɛba recruitment of saa nneɛma yi a na yɛ breaking it to regional levels. The first time a President Kufuor mu a wɔn yɛ saa no, military list by the free Central Region nurse ɛ ɛ ɛsere koraa, list a efiri Central Region aba a yɛafɔ mu military no ɛnyɛ prosper na ɛyɛ that will be done. That will be done. I mean, these things are sensitive, but let us say it. Nti na abusan sɛ, ah, na sɛ region bi a wɔn deɛ adan na particular region koraa no names no, is it like this? Yeah, ɛyi President Mills ɛbaayɛ menu mmienu nyinaa yɛ DCs na ɔmo nkurɔfoɔ ɔmo efiri mɛboa. Pɛpɛpɛ. Ah. Pɛpɛpɛpɛpɛ. Pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Pɛpɛpɛ. Kyerɛkyerɛ fram plains agogo hwan. Ɔmo firi no hwan deɛ ɛbɛn ɛba. Ɔbɛyɛ ndɛn? Ɔnni bibi. Bada bi a NPP sɛ NPP timi nye bold ɛnyɛ saa adeɛ. Dabi, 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 dabi. Ɛnyɛ saa adeɛ bi sɛ Tamale chief minister, chief municipal chief executive ne fɛ Nkwaku yɛ wa. Dabi, ɔmo kura ɔmo mpere Tamale fɔ no kura ɔmo mpere ɛnso Ashanti Region yɛ pene yɛ ɛma Agogo DC no ofiri north. Why Agogo ɛnyɛ sɛ ɔmo yɛ predominant wɔ hɔ? Dabi, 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 dabi. O de ase. Dabi. Ɔmo but so the point I'm making ni sɛ yɛ take decision bi de correct nneɛma bi so nti wowɔ so no, obi wɔ so no, wobɛkɔ senate ne nkurɔfoɔ nko a, wobɛkɔ GRA ne nkurɔfoɔ nko a, wobɛkɔ ha ne nkurɔfoɔ, nti eduru wo so a wodeɛ sɛ wo koraa nso ma nkurɔfoɔ ndɔm. The best ne sɛ wo nso bɛyɛ sɛ there is semblance of, ɛnyɛ sɛ semblance, there is actually regional balance, regional balance. Now deɛ duro sa bɛyɛ my brother, my brother, my brother na de akɔma NDC ni na wo o. Wonim sɛ at a point in time ɔyɛ list na ɔde kɔ na ɔde mampanin di abata ho ɛna panin sɛ that list a ɔde ba ha, ɔde ba ha yi deɛ na I have to go to the chief of staff. Ɔkɔɛ kɔ mampanin ɔna mampanin sɛ no, me efiri na kɔ list bi aba a na ɔmo bɔ mi din a, let me know. Hwɛ. Firi pa saa papa no. Na yà wate nsɛm. Papa. Enti yɛka but never again should NPP sit down. Dabi. Afe aso yàyɛ ru mo a mo mpɛ party no pɛ internal mechanism a yàyɛ recruitment bi awie a mo bɛtumi ade akɔ check list no wɔn sɛ hunahuna. Yes. Hunahuna. Na ɔde atirimɔden bɛm na wo MP a wo nso so yɛbɛfa a yɛama wo slot no bi no ɛkɔ against you because wo nkurɔfoɔ fi sɛ oh sei ni sei ni sei ni sei, ada na wode wantumi amfa yɛankɔ, ada na wantumi deɛ o fire service wo nkurɔfoɔ baako kora nim, prison service ada na obiara mfiri ne ayɛ prison service recruitment na from one district. Ne deɛ two. Ɛwɔ bi a Agogo na nipa baako kora nim na from one district ɛwɔ ebi a a certain Ɛni-